enye sofu bia ni atiasefo asase so a obetumi akase bibia na beto na obehunu okay Obi ani ho. Okay. Ejinyame nko a ene ose eda sei mebewu na nansa so mesori. Apart from nyame no obi ani ho no ma ose adechie medae me yesofo madade echi yi minimdie besi o manim obi ani ho. Se mo ka se Komfobaa no wanya broken heart wo yese ya enya broken heart no wanya bet eyodo. On se wiase no obi de ne do nyina ehye mu na o ma ne nsa si fam a eto no ne akasa abrante no seve on kai unu se wonya baabia spiritual and physical onya baby anyina osa nimo ha obi ye wade na tua ne soka anya sa wo chena wo besa de ayew enti se obi fa nananom som so ye konfo a wo podua na ye de hye wo nsem so de bekom motia wo de bekom asuo wo de bekom nwia ene abos nkonya na nka wo de nka ya mfa tro sem anye den anhye wo nsem enti konfo biara okwati podua ena konfo do se de kura podua na nkasa krom de ato wo beunum kura poma na we kura poma na we kura we na we kura podua na nkasa ya akom titiri no omdi podua yeden ato so wu konfo so wa ma bible so se ya sa konfo no nananom som no enya no odi akiri Yes, so a share be more wide dear no what the young qua area cheye our media Ghana TV so any afena wa join ya na wa like wa share now the comments na at comment section ho wo subscribe to channel we so subscribe if I because here one you hopa be brave e de mamo ene me papa the great agua aba efidio ma bible no kwafo na kwa Elisha ewa ha we no bible no ewa ha ese nsema ehinta nyina wo beda ni nyina edi amaye na nsam no edoso enti me pese me bobo so we me mana kwa ba na ne ya boewre mu na ese bibia etimia ekaba na bibia so ahyeye. All right, the great agua akwaba Edoba all media Ghana TV so beautiful to say adumura and they want double black a day ye wo any bread that fan e ye bia na den le sitting and the wash tuntumi nkyira se wo ha na ye normal atarishe we normal wo sorry ye no na ye catch us say black ana atarishe ayo ye papa ne wa fan ho sa die bi odie ukra 3 colors and say atarishe boni bi anim okay ye de animonyam emerade say wa man ne so ya kan ti asefo ho ifa akwanya so me chia Elisha manyina o mayimu ene amaman so yes okay and I am common topics no doors na so no Komfobaa bi enya broken heart our trend wa be fonten time so no na ye me won wa say hey esisa na Komfo so etimi nya broken heart e ma ne ye na nka Komfo de nka me hu ye be me bete wa koma nka usuma idanedi e de chiro na chese wo wa no ye bia wetimi dia no nan mu na de awo no e ba ne sen ana kwan be so ade we hu ana wa on story no Martin na mashe. Okay. Na asama okay, sorry. Enye ne kanono. Okay. Edenti na me se enye ne kanono. Enye ne kanono. Yes. Because oye konfo a doesn't mean say bibie besi ana ne suma me kan kire no. Eni baby asa. Say o boyfriend now na ne tell na ne chimp na e more den wo fa we at least masuma ni dan na di nche no say abranti won fa wonko baby obetse wakuma. Eno no sabio enye wo a wo hwe Komfo na wo be kire say Komfo ni mani suma anye den. Na bibie de nche no. Okay. Ene sabio sanka onipa bia so wo sunsum. Nipa bia wo sunsum di wachi. Sure. And your friend say okra enti kunyan kwanhia a ana na usunsuma me kan cho so kunyan kwanhia okay ana usunsuma kan cho sa de che obi be botu obi de adro be gu aduanim obi be ye usei yes nti savio ye wonema bi a ehinta according to bible kra no osinyame wode niema bi a ehinta nti enya se oye Komfo nti bibia na obehunu no okay men support no say oye Komfo but me ma wo hu say enye bibia na ebia wo ye spiritual person na obi hu never nti na ebe mu bisa sa de na Komfo no we hu ni ade no enye bibia na wo se wo hu dabi nti nyame ni pase no bibi beto wa enye bibia na wo hu ana oh dabi enye
sofu bia ni atiasefo asase so a obetumi akase bibia na beto na obehunu okay obia ni ho okay aginyame nko a eno se eda sei mi bewu na nansa so mesori apart from nyame no obia ni ho no ma wo se adekye me da ye me yesofo madade e kyin yi minim de besi o manim obia ni ho okay nyame nko a ni all right abranti ya wate konfo ya komen bibi betimi aye no nsensan so bi e de pepere no anaso obefa ne ho adi totroto medase re ma hwe video no na se bibi kra enye no na se konfo no oba no ohwe na de aduru no wonya kamafo a o de wonfa mre me ubedi konfo ase mama no onye nipa nyame ne bo no ayo me Elisha da bia me ka asem bi se papa enye hwe a boni enye hwe na savio me nya wo mu ye nyame beye no God have done it already nyame wa wie de wo so wo ye nyame wo boss ro mo biem obo asase o mo asase biem enti da bia me kaka bi se obi ye wade na tua ne soka anya sa wo chena wo besa de ayew hwe ma hwe video no ho Komfobaa se odi kai ye de di nkai e na ode che no e na be ma na sa ye den aye biem o kan kasa bi so se ono na to aduane kra ma boy ne ye den edie na wa wo sha edie na wo se ba na samo kase Komfobaa no wanya broken heart wo yesi ya enye broken heart no wanya bet eyodo okay on se wiase no obi de ne do nyina ehyew mu na oma ne nsasi fam a eto no ne akasa na abrantie no seve on kai unu se wonya baabi e nyinai never journalist no onya baabi e nyinai junior boy star boy junior onya baabi e nyinai spiritual and physical onya baabi e nyinai osa ni mo ha enti onye careful because sabio hwe ewiase kra na oba na kasa ma brantie ni din na say ahohom ne nsam ukono e di o ha okese be bre no onko pa ma me ne chew brantie no onye word onko pa ma me ne chew konfo no oye oba nti oye oba nkwa me kan say maame so oye akra so oye panyini oye oba ne de oye maame onko pa ne chew na sa wo pesa woni obi jaya nya ne kwae so no wasan ya bedidi na temokrasa ne ho otan me se Komfobaa no enye aduro ni kasa wo o de onfa ne mre me wasan sisu bi na boni anipa di sumu ase de senya ha de be kanse mo me Elisha me obi a me nya niema wo social media ne so bia okoye obi sacrifice okwenya so ahonhom krampe obi a wo show bibia wo camera mu bia no ya bosom achiwade me da bia me ka ase mi se enkane na abosom gu nwuram na abosom gu tais so edem na conditions ya abosom so konfu da bia me Elisha me ka se konfu biara ode abosom agu tais so aso condition ni fan yes ne so no oni aduro oni tumi konfu bia woti ni fia house konfu biara no so wasi ufi atumu tais dia ene nye problem da bia suman wo ba bia abosom guo a wato ties di abosom agusuo aso condition de fan yes suo bia no sa konfo no ye fake konfo premaini oni aduro oye fake konfo me Elisha me kada bia enema ye ne sumase no tumi nye kasa me di oni me bia nim se papa de wanka na wonka enti de me pesa me kane se abrantie no waya dia ensese woye nti so wa asem bi kan tempeye onko hu maame no na onfa ache opanye de enko because see you videos bi kra ase oba na ewe nam na odi ahye be ma na no chese otimi so waboa brantie osi loto sika na nanom besom ne da ye na nya loto na wo brantie wunya baabi nyina ye mponi na ne wunya baabi nyina de na abeye otu o mayi mo onfa play kra da na wo ye we na ne wo fa play ade na abeye wo wiase
nti Bible say kai baby a wo firi hwiase kai baby a ho kire bremu na wo a oba we ye akra sa ade aboa wa ne watumenye baby agina say wo kasa radio so na kasa radio so aye bema onye bema nti onye careful yes okay let's say Komfo ne boyfriend de na ya kre no papa kle wo kire mu a na Komfobaa ezra wo so wo hwe ne hwa ono awo na akwa ila o de onfa ne mbreme onfa me number no onfa ne mbreme mi hia niema mienu pe na afri no hafa abrante no niema mienu pe o frame ya meka sa niema mienu pe ndi a kire no na de ye hwe sa abrante no wo na niema me pesa me kasa okay all right we pesa won cheche semu kakra fama me ho no bisuafo ya na wadropa waje che that wo e be bisa se na nyame ni pa de na so Komfo mbra won chen me de me gidi me ni mahwe wo e be bisa ese nyame ni pa de den na aka se Komfo mbra won chen na ne abua no o so de fa soro na anye ya o de be fa fom ma men ka se menchro minimo bi a oye sofo na sevio na yarisa okonye fra bosomfie okay obi a wo yesofo na yarisa wa yare abosomfie wa nkonya mfiri nyame fie minimo obi oye Komfo na ne dambo asori fie se me Elisha sunsum sorry difo amete hei asori fie ne ye pai akom honhom ye den efiri ne so nti obi ye Komfo obenya na yaresa efiri asori fie obi firi asori fie okonya na yaresa firi abosomfie edi enti na make sa our God all powers belongs to him to me nyina ye hwan dia ewrade ho de me ka woti ase to me nyina ye hwan dia eye onyame dia asante hini wotumfo na won kwaso me pa acho me busa asante hini ongoto awrade ana okoto awrade Komfo be no wo asante mamu ana wo oman Ghana yimu a oman nsafo na wanfa nkire nyame obetimi egu nsa no obi ane ho enti e kire wo se tumi e wa asase so nyina ekowi awrade anim enti eno de oye Komfo no nkire se bosoma bodipa ba wiase abosonsom na akomsom na obno beto no asase so je me ka wonte ase obeto yi ane fie bia so aye soja omu bia no bayiye ye den tumi ye den e wa abusuanim enti abosonsom de ye beto yi nti ojum tuni bi to ojum ose na nanom som abosom na yen de ye besom awurade enti som no ye beto ye e ya de ye wo ho fritete na ye de ye se ye nye de ye ni sa asom na chi na ye hu awurade sanity okay ready se wo bi Komfo na okita Bible asechre anything medase sanka me hu ye nka esum ene ehan ye den nkedi twaka no kre na Bible krase de ode ne nsa so funtum dade na ojei mu no onkomfata nkunimdie ye ka funtum dade a obi a wafa nyame adwuma asa osofo na wo so be nyame adwuma na afi be wi ase ode Bible ato na wo no monsa na ese nyame adwuma no wantumi anye den amfa ngodura wie ye enti se obi fa nananom som so ye Komfo a wo podua na ye de hye wo nsem so de bekom motia wo de bekom osuo wo de bekom nnua ene abos nkonya na nka wo de nka ya amfa tro sem anye den anhye wo nsem enti Komfo biara okwati podua ena Komfo do se de kura podua na nkasa krom de ato ho ubewunum kokura akoma na we kura akoma na we kura we podua na nkasa ya akom titiri no om de podua yeden ato ho nti sabio so wo Komfo so wa ma Bible so se ya sa Komfo no nananom som no enya no odi akire na say sofo a odi akata na dim okay odi akom na kata na so ye Komfo beto oboa oni aduru wa obi owo aduro ye Komfo kan bia no we onfa because meaning so Komfo kwado osuro Bible and I body Jesus okra ni me se obi oye Komfo kan bia okura aduro bia no we Bible onfa enti omayimu Komfo biara o ma Bible so e wo ne shrine na bosomfie bia no oni aduro
or you be a seven, you make an say, Nyame Fred and so. But to who say Yam Juman won't be a day, and yet, no, dear commanding a pattern. To be a friend who come for now, pay your Bible say, be a near Drew, a drunk cannon. Papa, where the mammy busa say, Yamini pa, yes, say Yamini pa, ebe catcher or be say, woman me. Eye before and I say wo papa eye before yes has to me see in a yo and no so eya na me ka say ya na me boa enye be ye eye honhom oda sani mfa na ni nyedai ehunu nti say sabio wotena ho na obi ka kire wo say wo maame eye before onua bi oba bi ohu nipa bi oyire eye before na wo say nipa no umom na wo fa ohaw ana pressure yeden ama wo but ma men kan kire banyansafo biara wo hwe me na kwa Elisha say ye ka beye ye tumi a odasani ani nyeden enhunu na esan se beye ye honhom ntino beye enwu okay beye enwu honhom bi ani asase so a ewu nti ye bow deliverance na wo yare na wonya yaresa na wo kɔ na wankoye de etena yare na free os na besa aba because honhom nwu free wiase honhom de ete hoda akopim wiase ya wiye nti obi ka kire wo say wo maame ye beyifo na wakɔtwetuo na waku maame does it mean say wo hawa wo na mu ne be free wo so because wo maame no wawu but beye na te ase o maame de ni nipadua bekɔ be honhom na te ase ebekɔ so ako atia wo enti entna wo mo obi nka nkyerɛ wo sɛ wo maame ye beyifo wo maame ye so maame ye say no so obi se wa hunu bibi fa wo na obi na eye wo a de wo ye wo no ono na owo bibi a omane mbɔ no okay it is nyame ni pasa bia wani twa so say e bia meme maame na eye me a eye se obebi wo ano aka na say wo de fa hye wo hu Bible say ye wade nyina ho kwai na nyina na se fata enye obi a na wa akoma a obebi wo ano say wo maame nua na mafane no ma onye obi a na wo sa akoma no meche se kan kura yes enti se wo hunu bibi saa enye ne hia nipa na ho to na ye den ehia no nti ade na huhu se wo ye no saa ade na masa o hawo ne nye den emfiri nipa ne so na nipa ne nka sampa me ba diifo asemasi wei me hawa na me namu no ma ye den me free mu eno na solution na sa wo ko kasa wo na ebeifo de o sofo na o kan sofo ne kan na wo ani ade hu bie wo nhunu bi nti Bible so se de wani ehu na di hu adanse nti sofo bi so maame ye beifo a kai sofo no se o mie wo so wani na hunu bi na wo hu bi no de forget it ana wo te wo sofo bi asem o kan ye wo beso de bi no hu maame wo beso de bi no hu maame e ya asem asofo ne kan ne ho adwendwen na de wo yesa nti mesre de wo hwe Elisha bayi bi obi afie na so obi se obeboa wa mane moa wo ma wo mo bayi yes okay papa we no se obi wo ho a woda osondaye onkai eno so no asechre e onipa biara osondaye a wonkai bia oyete ase awuo yes ndipa se wote ase osondaye na wonkai a oyete ase awuo daye so te se nsuo ade eche na onipa wa anom nsuo a ontimi nye wote ase fo ma ne nye yie because water is life okay nti daye so mu ana onipa biara osoro ene wo kasa ekere wo hyebre mu animu asem nyame oya ade ekọ nanim onya ade manachi nti abere biara wo beso da ne nyame da ye hintasem wo wanim e wo hyebre mu na ye den e de kire wo nti onipa biara wo so da ya wo nkai bia no bone na ebesi a papa na eba nti wote wono ma behu ana bone na ye den ato mpofrim ana obi so so da ya wo nkai bia no ne kan ye dum spiritual no waye mbre make us say wa bre okọ adwuma ba ya tim okọ adwuma ba ya tim nti sunsun fam no ni ahoden obi ono ma wo hwe Elisha ne mofrase ne bia no ye fasting but for the past 15 years 10 years 20 years ontumi nkyere ne yam kom biem da ebesi nde nti sa di pani so ne honhom aye mre nti obi do koja eduro so obi do nante obi do sorry tia obese wa brabo sisia because bambo bi ani hodima what is so say wo be kai bi by one kai bi enu so de wo be ka kire nkomhyeni no en ne be kire wo daye so ase kire nti daye bi a waso na wonte ase wo frɛ me Elisha na
wanu masem o first word e be mahunu no ba bia wo da ye so ye den efri yes ya semo okay obi so wo ye adwuma na enso so na adwuma no be ya no ye onya result papa bia fanfremu eno so no asechiremu ana achechemu penifose efamame otwe ade efri stro na ma na bibi krem onipa biara wo bobra wo hunu abrabo ano bia no na chese nsorintie bi yeden ewo tiawo nipa biara wo bobra utimu se adwuma wo ye de wakatua na wanyen eso hu de be ye na sika na firi wonsa me pesa me ka kire wo se de afra se ye no e ma afi so nya sa biem sorry na wonni bibi tai wachi a ene Elisha nkasa na agra honhom no ojamfra matumi e wode me nam no onpa bibi ntai wa brabo achi na afi we be kwa awie ye no obeka sampa nyame oni wadi ni ye yes obi atena kwantum 25 years anwea ka ba akokra won said obi atena kwantum 15 years 30 years de na bra botia na tie wotie abruchire bobosia hwa na kire wo sa ene enyo obi te oman mu bobosia wo so wotie abruchire bobosia obi hwe me sa abere abosia egu no so wontibi nkai obi hwe me sa abere onya obi ama na twa pray take it ama na befie onya bi nti mpese bibusa sa nipa yi se okọ obi na ye ana wanko bi na ye ntu ye obi a wo hwe Elisha ade biara ya de so ase yare bi na da wo so se wo hu nipa bi na yare de ye nkrata asem de ye mmoa na wo pe de ye obi na age wa de a wanfa kwai paso ene Elisha nkasa da bia meka se me se wo be nya me ho asem bone aka na wabre because me nya de wo be ka me ho asem nti abre bia magina yie sa me ne wo kasa na wo kasa ye mu kra de wo ha beba mesi wo fem me ni bre sa me so bone so beto ye de nya metua wo so ka me da bia me ka kire Elisha ma se sa mi wo bi de wa asem bre me na wa nye ni yi a de me nipa ne se me nya na me ye me mfa wo sa wo ye me ba ha police ni mfa wo sa wo ye ni nwia ukofon ne ye so wo meche wa oba ne de ne so wo beche wo ye ni nwia nti de mra ne ka no wo ye so bi fe wo busium na o ye obi bibi na se nipa ne de ne ba won fa wo so ye obusiani me ma me ma ye 9 ti asema me kan me ma me ne ma ye 9 okay 9 no 3 years me ni obi ankasa yes me ma me ma ye 9 me ye third born okay 3 years ni uni obi ankasa me ni unu obi ankasa 3 years abentia na wo bele na wa fre unu anu mu efie mu kofie ni ada na mu nkokrahye de me ne namna to a mommy up to ending of the year before ansana betumi ni abusuya akasa nti obi to no se bibi di wiase na onim de wo ka 3 years wow non stop me ni obi ankasa Nsamu nti obi emu obi nkancho se bibi ni wiase ona wuni achiwade a me mo ahunu se achiwade de nipa brebe wo achiwade nipa bebre wo achiwade wo wiase nti de mi sunsum ne se menye no na meye yes nti enfomo ma obi mfa wo mmere me Elisha na obi de oba de ye ne waso be ye enfa wo so ofiri wo busuem waso be ye eni na asewo o ka se de na wo ne zangaria kunche nyamia zangaria eli nyamio zangaria mama nyamio zangaria eli nyamio zangaria yes oh message bi ede ma omana asema mpesa me catch de wo hwe Elisha nyina ne se ewiase ena hokwa na kasa ye frɛ ne se enye boboa eye bibi okay enye da bia na abeka se me de ache wan hwe yie obi bekun obi ye wade na hu ne se de nipa na ye ne nya mani hunu wanim wa se nye tua ne so ka o de chane ne o chena wo be sa beye be utua ne so ka wo chena wo be ya wo be hwe ne hu yie because obe hunu se de odi ka ye no wan pa nche no nti onya de to so biem afi so me kasa kire banyansafo
ewiase yemfa ndi kan mobra nto pese 2025 abrabo a wo ni wiase esi wiye na niema nyina ye yi a ene Elisha Nkasa na tumi wo ho se ebe kasa ma abrabo esi wiye yes okay medase bisa for yedemo ebesi wa hase na me ya adoma emre papem no ebe sanso ehia na ne papa bible no kwafo na akwa Elisha asanso ehia de chiri wajo isu bia wo de ehie gu ho ma me wai she fegu comment section na se kama efama me because me ni share ye beji ni nyina one by one na our reply ni nyina edi amam na me sham